kakra. Sɛ ɛhwɛ yi na sɛ ɛyɛ yi a, na waba na abusafoɔ no ahwɛ na wɔn akyerɛ wo deɛ wobɛyɛ. Sɛ saa na ɛkɔ a na waba na abusafoɔ no akyerɛ na wakyerɛ wo deɛ wobɛyɛ. Bɔfoɔ, Adaama, makyea wo, nanso mesɛ kyea wo bio. Mepɛ sɛ wobɔ me ho ban. Me mma yɛ five, wɔyɛ num. Bɔ mo nyinaa ho ban ma me, ɛne me ho kani. Me. Wɔn yɛ ho adwuma koraa. Ɔno koraa sɛ ɔyare, nipa no mpo sɛ ɔyare. Ɔse nipa no koraa da hɔ ɔyare. Ɔnyare nkyɛn saa. Ɔde wo sika, ɔde wo sika ma wo a, obi de ade ne ase, ma wo a, obi de ade ne ase, w'ani ɔfa wo sika ma wo deɛ, w'ani ɔfa wo sika ma wo deɛ, sɛ nipa bɔnefoɔ ne ne ntra. Deɛ ɔka no no, ɔsɛ ɔde ne sika ma obiara ne ne nsa, wamfa wo sika ma wo deɛ a, nipa bɔne ni, ɔne ne ntena asase so. Firi kwan no so no, me ne wo di me ne wo di nkɔmmɔ na metwaa wo to me fon sɛ sɛ tɛm biara mepɛ sɛ me ne wo nante. Nkɔmmɔ wɔ fon no so sɛ metwaa wo no, pakyɛw ɛkwan da hɔ. Na sɛdeɛ wokɔ a no ara sɛ wobɛhoro pikya no na ade abɔ hɔ nti biribiara de nsuo gu fam a bɛtaa w'akyi. Sɛ hɔ pikya no ara sɛ wode nsuo gu fam a na ɛwɔ pikya no na wobɔ ne din a ɔbɛtaa w'akyi. Pakyɛw nti pikya no sɛ mede nsuo gugu fam a pikya no mɛmfa nsi hɔ anaa? Sɛ wode bɔ hɔ a wobɛtumi agyina hɔ na wode abɔ wo mpaeɛ. Sɛ wode bɔ dan ho a anim wobɛtumi de nsuo afɔ. Anaasɛ kɛndɛl koraa wobɛtumi asɔ kɛndɛl na de abɔ wo mpaeɛ. Anaasɛ wosɔ kɛndɛl koraa na wabɔ ne din abɔ mpaeɛ ɔbɛtaa w'akyi. Ɔkɔkyerɛ boys no baabi a ɔmo baabi a ɔmo Ɛnyɛ bɛyie, ɛnyɛ bɛyie. Ɔkasa no, ɔkasa wɔ fam. Wopɛ sɛ